Dame. No. You want to go for your most. No. And then now you prepare you a call ya and message. You bring me about pan. That's what it takes. I am maybe there now. Or you can't hear no, madam. Maybe there now. When you take any year, you know, see you buy a business. Thank you. Here, Bill. That's the guy you. First way. Yes, I'm continuing. Okay, do that. You know, I'm not saying university dance. Do for and what is that? As I said, and I'm a member of a Roman crowd and that's 4 count. You are super and people are going to church. We are dancing as a church. No, I am. No, I am. No, no, the laws are on. A man like a crowd 2 points. As a school crowd, my coffee said, Unto your family and find more Deva Granso. Adama Gofi, so yet, Mana Adomanian say, Papa, edu Yamaqua, or say Gofi, Abudini, full level there too. Tuadama, the Dui, Moha, Osman, Secretary, never head. Say, I'm passing your more coming in a woman, Madame, and Secretary to one among. The choir whom be our body, but I said you won't be no government sign and afra, Madame, to Madame, the German Papa Coffee, second open CC, but Okaya and see, to some answer Goofy, maybe no one see what I and over some idea, Goofy's big piece. Adama, as a mistake. A German one ever some. What else do you know? Your person, what tears of America, a chairman of the dance. It gives us all her and how at the house, let's see, you should have met a more option or bar, yet not one of the dance. Then, as I said, the chairman, Opa wouldn't dance you more. Below that, I said, you Manchester, just saying. Watching the car, we are dancing on so that to not just say, Abia not here, it's a now, Sunday, but he has not been one as it's no, say, came out as was sitting. But I must say, was here for so. Move on as you see. As a back, come on, whatever.
asase no ɛho asɛm baeɛ no mpo kakra wodi anasɛ ma na sɛ wogye n'akyi mepakyɛ wobɛgyina n'akyi ɔpani fama pani wode ma no sɛ wobɛgyina n'akyi anasɛ wobɛdi adanseɛ wo na wasɛm de baeɛ pakyɛ wogyina m'akyi medanse ne na mode no kɔ akyire hɔ wogyina w'akyi sɛ ɔboa ma waka asɛm anasɛ me nua atua me ɛne sɛ asɛm onim ne nyinaa ɛna da me baeɛ moka kyerɛ sɛ menyi danse kɔbea woyɛ council member nti obi asɛm wotu wo obi asɛm sɛ wopɛ ebisa na obisa na sɛ wokɔte akyi deɛ wobusani no a ankɔbea deɛ koraa Satiama neno sio mtenda haniti so kwa nini sana watu wasema kanzo itiuba sio nita uyaka so sɛ na ba sɛ asoma me ko wikam ko na otwa ko bi so me sɛ na ba ana na ma ne ba ema mesrɛ na ma kire ba ema jema kan ko jiji aba hello mesrɛ nana hemahen baako sasa meke no petro do na meka ne ntwa kontompo etwa kontompo a oye kunye mama ni mu menye mu ama oye madu yi wie ba na kum wati that's it ntika wase Nebra enimia wa hine tia me that's me pray so ma ko nya nsema nkasa me nua kuma wo Canada ano be pay asasi se obebo sesen watwa blocks of so and wato wo tia kosi etri na mire tu se be so nwan ba ye no na blocks no ya tu asasi so anya nya ya blocks no tiri bu se mu ya se opinion mu nya mpopo fi na me be pay no se wa se e japade enti onye ya ye maye ebi tse me ba he oni bi eni wa se e japade na me so onye maye titi asase so tusu anu to go be sa fele na menua okuta klaka ebi ni pass person do di wo ebi o fa na be di wo nana he my hen sa na sha ase se debi nana he my hen sa na sha ase se na my na moton asase na me ni pakoro na me boa me tire se oto asase no se na de fem no meba tie de meka tie de meka no nana my na mo de asase na ma no ye be so betu se hwan na to asase na ma na me tire se me ne na oto asase no o Canada nya me na me beto intimate no hudi pa se akwasi na se kwadwo yo se ne wonti ni chen sa ne na asem no o he se ni pa ka na asem ba o ni ha ni je pa to o ni la na ide no wa ke ke ana ni pa no sa da mo sa na wa no ka ni pa fo ni wa kan ko na ntia sa na ne ka no mo ko se ko se aka se o yo mo ami ni ama fle na ma that's it o he se contrast na na asem contrast that's it bro nipa na oto asase no ko se oni ha eju ko ja ka asem kwa no a nya de bi eji no sorry a also oboa ma hu ni pa kura oto asase ni fi no one sa na be what the beto that's na anu na me pese ni mu ti se sa ni pa ko no an kasa na nkyere wa e ma me so mi hu asem ne so why esa mu do akoto asase ni ma wu mi meja be sine obi so apagya ne nsa o na ma kasa ma tu mu mi mo no nana ne mpem for my dad be ba cho asase no boka ho asem airport number 7273 mo ko bi ase o ho asem ona ne ho ye ne bia wo na farmer wo ya nti wona mkwan so awo ba enam sa asase farmer
72 73 ɛka ho ase ɔfama we ɔfama obi a enti ɔno de waduru ha ɔsɛ ɔte kɛ mu a wɔba yɛbakyɛ ɔsɛ ɔni bɔ bɛyɛ hwɛ number no ɔsɛ 72 73 Jebra ne papa me Simon was last. Nipa ɛnam so a obegye anim a ɔbɛka sɛm a ne twa kɔkɔ da toni wɔn so ebi tu ɔtumi aba sadi ama nso oni ha ti nka de ti wani sɛ ɛfɛ nipa to mu ti nyame adum a efi ara na ɔso sɛ ne mu aba yɛfɛ ɔkɛ bi ahyɛ mu to ɔbaa ne mu bia yɛfɛ kɛ na asɛm ɔwɔ emu mu asɛm no ase ɔnkyɛ ama ɔdawo mu ade ntu ewura sɛ ɛbɛyɛ sɛ bosome mmiɛnsa atwam ɛnam ne so ma dwumadi bie nsuo ɛkɔ Yemai Primary School na ɛkɔbaa sɛ wɔ sɛ yɛnya kanea a yɛde bɛma nsuo no a yɛde ti atwe ɛno ɛna ate akam ɛna ɔyɛɛ sɛ mempɛ school no mpanimfoɔ ne ɔmo daa no ɛka no ho ma yɛde boa mmara na ɛho ɔmo ne ɛho bia mfa nto ɔmo ɛhyehyɛ yɛ wɔ mu nti ɛno na ɛwiem bɛsi ne so abɛdɔ ɛso sɛdeɛ krakye seɛ ɔsɛ yɛ wada wɔn do sukuu a ɔma abɔfo ba bɛyɛ ɛma ɔmo yɛ nsu kamakama ɛno ɔmo yɛ na nka machine bɛtwi fo na kanea ɛno na ɔbɛpɛ to kyɛn no nkyɛn yɛ sɛ yɛmfrɛ ɔmo ma na yɛpɛ kɔmitifoɔ ɔmo mu anaa yɛhwɛ kwan kɔ yɛbɛfa so a yɛfɛ di ntoma nti wada wɔn do nyinaa light na yɛ hwɛ akɔ yam ɛbi sɛ ɔmo nsan na ɔmo so ɔmo bɛgye asa na ɔmo de light na ba nana sɛ data to bɛtwe akɔ no bisa sɛ de sɛ bɛtwe asa na ɔmo atwe akɔ nana kyerɛ me wadawo mepaakyɛ ɔmo sɛ ɔbɛgye 25 million kura ɔsɔ ɔbɛgye ɔbɛpɛ bi no ansa na ɔmo de kanea na ɔsɔ ɔbɛgye asa na kanea na akɔ mepaakyɛ ɔda ma sɛ ɔsi na di anamɔ na mo so mo tu afa mo di an asi anamɔ bɛ na mo so mo tu afa mo ɔtifo anamɔ bɛ na mo tu afa mo ne wɔn nyinaa nana wadawo nana kyerɛ me mepaakyɛ baa saa no yɛbaa secretary hɔ ɛne no bɛkasa ɛma yɛhu electricity ni no ɛma ne bɛhwɛ nti ne koraa megyina ha mafrɛ no a wɔse wɔwɔ so ɛyɛ adwuma te sɛ akasa abɛ ne ne gyina ɛno nti na ɛma ɔne sɛ ɔka se bɛhyɛ dabia mekasa asɛm wei wɔn bia ɔkasa se mo ɛma masema meka nyinaa ne sɛ mekuro no ma momfa mmɛyɛ politics ɛna bia ɔka se kuro no mo bi afa ne politics nananom nkyekyere kuro na politics sɛ biaa ni ɛberɛ na mo sɛ kuro na politics bi anim mahu sɛ mekuro yi assembly manfoɔ hyehyɛ mu ne ɛyɛ politics so ɔsɛ ne kuro yi ɛsɛ ne ma afɔ hyɛ mu ɛyɛ politics ɛnwoma biaa yɛpɛ sɛ yɛyɛ biaa no sɛ mode madwene ma me a yɛbɛtumi yɛ so nneɛma biara mpɛ sɛ yɛ biara no sɛ yɛde adwene ma no wɔatumi ayɛ na wɔhene yɛ na wote fie na wɔbɔ mpae sɛ nka adeɛ no kɔ wɔyɛ no ma ne nyɛ yi ɔne yɛ wote fie bɔ mpae wɔn de sɛ adeɛ ɔyɛ ne yɛyie yɛne sɛ yɛ yɛyɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ kuro sɛ yɛsɛ yɛ a bɛɛ na ɛkuro yie yɛte ya yɛakɔfa obi firi America ba wɔba abɛtwe nsuo ama school sɛ yɛtea obi fi America ba abɛtwe nsuo sɛ ɛfa ma su yɛba yɛ a yɛyɛ school dan yɛrepɛ yi wei ankɔyɛ na amanyɔsɛm o so wɔanya amanyɔsɛ biara ni
Sabia, a buying pan a bay school there, we said, Cassan, a buy a boy, and gave you a community. Yes, a man of side Medina gives a cousin of one did not need to Zaka. Maybe I am make a biatu. So you have got the young to be Don't say yes, and it's Nangasabi, Yayensu. Is your lighter. Why I'm buying Chiaman, Palladian, and Siano, and also this air politics. And so why I let you pass, and we did a politics. Or whom you should be. What is it? Sana, and I can't tell you, see, and then yes, we'll bear 5 years. Yeah, yes, so down here, IT Diane said, the end, ICT dying. Sarah, that was a thing, says, yes, who was I, my Nibia, and oh, ICT, and who can you laugh at ICT done this one? And I don't go be a computers who have happened one as a pension. Was it computers who are something with everyone? I am a fair. Me, my book out at your far bands are baying. Who buy a Bibiana way and car budget. Yeah, so I walk at the pub was a fine. So, yes, I know a sweet. You didn't come shall we? Now, maybe dear, me, I may found yeah, a dime of me for some year in hospital. See, I moved to the Bibia, me, myself. See, I see a bed, see a bed change your hospital. Me, I find Jammy, may I remember that was a very my dear man. Yeah, or see a bus, I want to catch up and say, you can be home behind, no talking behind Yamaka. To the Jammy, and I'm a moment. The boy, we are in the same one. But the assembly go to a band. Yeah, the assembly go to a band. Remember, I want to be my one be. Say, I call a ball of no clock for another walk back out for a book. Yeah, and you come for now, one Cassia. I call a problem with you. Yeah, you are going to be capable to do what I say, Madame Cassia. I want to obey the media. Mammy, beauty as well to a pound on the bagger, and I draw a collector for doing so. What couple? Yes, my beauty out to a pound on the baba for doing so, and I do all kind. Niame Frapalano, so Frapalano, Napoli Casai, Napoli Debbie, and then a day is Wopa. Zadia Debbie, there is Wopa. As I say, I minus as you. As I say, minus as you. Then we might in one I buy for baby IT and then obesity. Or some one of us ICT and obesity. And so then my inner call Rebecca just a band. Or so no call Rebecca Bandia. Sada school is the same thing. Sada schools of kind. Say, yeah, and your uncle see a school, and your cousin, where they are buying school, and I say, a Roman full school. The Janus are school of Palabra. And no, don't I come and say, it does about school, Roman school, that's good, I'm going to go. Now, buying, would you try it when you're in the was a dang, one tongue, one fat, wire the hospital, now, what, then Patem will be Bisia, and will be Yaria with Niapa. Yeah, or say, I buy, I dare you change, you will be Yama, won't travel, you won't go in the tree. No, we were I'm a Nunaman, so I think one way I showed you. I'm the moment if you have some for politics, 70 miles. So, yeah, the politics you have brought. You are some year, the man, for the year. Said number for the year. Minimum people, minimum this year. So, I mean, political, I mean, room, I need political room, and many more than a preparation. So, the one, 200 times. No pass all about COVID, no pass all about which you can bring you. So, the lemon, the Abaya, but when you find a man, the Abaya will be out of it. That's a dad, the honor me, my family, come, and I'm not for the machines be better. Machines are the better than the one. Yeah, that's a dad down as if you're beginning of a baby, we be a little bit of a head, but now assembly may toast mama. As I said, I may be for this with another fetch or catch of some family. Also, this time for fetches and family. About what about you have a t-shirt at the now. Also, always she's out of the yeah, so say my media. Or just this was also annual man. Come on, you come on, Mrs. Young, young father, you can see a baby to me. I catch them with a may toss metal for $500 and Patamus a baby and an enemy. A brand that be a fine man, Nankayan, who you come out for you. I saw one as a tossman, Nama you. Come on. Okay, baby. Come on, try Nana. We can't try second. And I said, okay, I heard him one day. I said, that's what I'm doing. You want me to be that's a baby provide this man. That's a muscle. What am I want? They've been at the Pia, whom you move from her to her. Any 6 months, they might bring in a basement. That's all I need. Most of them want to anybody and I might say, come on.
nyai sa nyoma kabum nya de ma ene de su baba no bi tenchen no on so ka o ni su e ba no su tenchen no sen because me ya if you because me ntimi nye o so ka so en ju bi ka ti be so ba ya me aso nyame ma me ye nya me so ma ye ena me ye the background no ye background because na ntimi nye o ka so ntimi nye afi ko le me na afi ko le mo ina mi ado bi ni na bibia me me bia ma no so me bia no masrenya bibia o so bibia o se nya me so no ye so me srenya me na me de ma dwene koso e bebem o se nya me no na ni koso e eti sa na wo so me de ma dwene kama sa na sa so ye ya ni kana na nka wanya se e bukuro nyina ama o nya se ku mama na wo to o to o sa echina metos men 200 bucks yeah ma ko ko ha ni ya sha se afi ya oba ko so oba bi de kiosk so ye tire o so ba bi ti o mentano o so ntano ye ku wi amasa man di kiosk leso o so bi ya o bi ja o ba sa na so mo yin firi o so o se no mo bi be o na ima in betimi ya o ya o betimi ya ya ni ntao lebo me ni ya kwesi tire na ugina ha na mu tire se ye ku kwan na afedu ba bi na na duwa wa na ababu am yin na ya o se fi ti na won ba se kwanda wona e fa wa na bo so mama no eno enyo me guntam mo nyina mo ani yin firi wo ye ewo a acha 4 days ebewo ewo na di gu a hame emo wa udi gu a wa dwene be cancer bia ye den o se mo a ne me di gu bia yi se gu a se ni mo bi ne mo bi na wa ko be je ba fa mu ko bi kedom ya wa yi si dum ye kure wa no ha yo ya azo so go for free a ko gina station a ne e pa ya nka ase ne e ja hama o se pa station ne pa nka ase ni ma ko ni yi adintra se ni sa ma hospital ma market ma market mo market mo market market no asai o se anga so market anga so hospital ya mo bi ko de so ni amere ko to se market no Messi market no ma chese en e be ya kra be hwe o se aha market no be ya ma na be ye no mo se da be me ka ya be na assembly ma ko hye wo machi o se ka ya be no ko ka mo enu echi eso obi de container kosi ICT animu ho sa computer animu se na chi ya o container ko si ICT animu wa assembly ma be bu aku o se assembly ma bu assembly ma esu ti bro ma na ade gofo we the container sisi kwa we say o se assembly ma ya container si be bi oh ye fa sant na bia si ya fa sant na bia si ye fa dan na dia ye hospital dia she pro na ni mo nyam na we sabi awo ka obi anadwo ana wo ka obi na bi sia ya dia bo ano si e pe dan e bia na na to wa ko ni na yi ni e fa ma so dia ma so ni so go ye pe ma ko she chira ban hu grofo si ba ko fa ko ye chi ye pe afi obi di container bi so ma be ka ko te ko si mo pe we amwa so we ya de ko because me this some way much ya o ta ba so ko ba say aban amwa ye so di so mo ni cha ka sa ba mo ai umyam kaya bi mu se ka ni mo ya kwan ya ka kwan ya say se ta kwa se ye nyina ya si ya kaya bi na bom ni ya ye pro yi nyina kama me ka chira usa kwan ya say ya mfie ni kura to aba empro bi ye bi o se sa kwa ya se na nga ka di bo na se se be ya e bi ba ye te che si o kwa do chiri pro bi a bebi wa Ghana obo mu ne ya se sofu bi di and okoto Rolls Royce na kwan ya odi Rolls Royce ne fast opera ya kwan ya se ka fa o ba ma ne a o bi ba ti mi ko no aye so for car e na kwa ya ni so e so be fa sa bi ade a me pene se metwe no banana ke enya sa ade wu na ne ta wa chi be ye me show pe yo o se no se yo ko ya ba o ye ye ba ni na mu ya ma ko mo na ye me be dia no so no ya no me siganti mi nya me hwe sister no be ko me se me tuma kani pa bom mu se ka bom ne me tuma makro na nya ni di kuna nya di na da achi me ko bi aka se na na bi ba ni se no ye na chi da chi ya ke ni pa no e na bi nya mo Islamu o do se mo problem here o we sa sa me a because ko of kwada aban wa nya o se ba ko da ba o nye wo fa bi nya politician o fa bi e mo politician ebi ya to abana politics for na ba mo ka jo na na de odwene no o se ba o be politician na de o ti o ke ni hu o se ayi no 25 million 25 mafaka ni china no pa mo me ti mo madas o ni so se mo madas na mo o se na pa committee for ne teacher for ne masters se na pa mo me ji kwa
That's here, blue. That's it. Say the audience was not bad now. Why? Sit down. Ben. Esa, that was our. One man who come take one of us. When I'm your committee, cement and I'm a copper. I ain't funny and family. Anna, I was saying a preacher for this year. You who said, ne, ye free her, a copy one, maybe a cement 20, ye baby. So what do you say? Another piano, maybe I have 50 meters, 50 meters in here. What do you say? 50 meters, and you say, cement to go say a bit my head. And in the Bema, if you are a woman, will be fast mentally. So, I want to say, what's it? Mocha one of my water. Now, I way. Nana say, check it. that's when, boy, on that, was it the work and I'm going to say one? Only picture my Richard. Why? It was 50 meters beyond every brand that be able to 50 meters. A crack across a never be a motion. The cement, no, your cotobas were there. He will see yourself. It is if you have to be they will make you sure, say, 50, don't want to mic back and the mic is 50 meters. The idea used to cement there 15 and now 20 and now the other count. Any idea? Matthias. So, you want to say, why? You move on. Bacho, I claim I can't say no. Nanaka, yeah, can street bars. If you are winning, could take the bill. I think if you are you container, you container, and I feel, like I said, Nana, since they won't patch, I say, Yeah. won't patch, I say, Yeah. hey, yeah, you better go to another container. Yeah. Say, you are all here, and I'm so I'm the nation. Me, I'm a friend. I'm a catch and say, Many are not broke. Here we are, Mamma Sadia bed, and the ABC. Mencasa Obian, so now compounds when you contain. Yeah, it was by the banner only said, yeah, you free hair, baby. What a picture. What the other? Why? So, some of you got the area, some of the other. Not as much as right. I said, and then one was nice. And then one boy. Or any say extra on this kind of way. Hold. Na bidi akyirikyiri ne sɛ school na ɔhene siesie mman no ne nipa ewukuro yi mu sɛ ama ɔmo sɛ ho ne de ka ho kyerɛ sɛ wokɔkora a sɛdeɛ yɛhyɛ net yɛ no nyɛ saa net yɛ sisi ɛna nkɔɔde to anim sɛ nkaakye amofoɔ no monkama nkɔman no nyinaa nte sɛ nneɛma bɔne da so ɔkɔ so Mero Adama said, Penny the school and the same teacher. Almost said, Nipper go on the said, I dear Freddy, a very young woman. Say, school now said, White Ma, I prefer Bonka, boy, a pretty paper. Ye, teach my window. I want to be a hotel. If you are Janabia, and because you are only said, all of all, Bola, all country. To Adarma, I have yet to go see a chica, Adarma, in fact, no more as I don't know. Yes, I say, big baby man. But everybody is looking at it. I say, but I'm not sorry. I'm not the council. We'll try here. Come and send me to me, my as I said, we can say, I'm friend like a market. If you said, I get one, Nanayan, whatever I do,
and then I got packet or young room. And there was someone here who said, I was here the moon, and the same people have now. And the rest of the chief one said, yes, some most one security members. Now one more for 7 months, so be a month for yourself to manage your more fun. If you get fat as a yellow, yes, so that's your mother. Actually, whatever I see in my mind, the advantage to Kakao or Kata in my mind. Sadly, we are, and one more come massive, die, dear, say no time. Say you my former party yet. Any Nasa, your best under down. I mean, whatever my mind actually said, we no bina, it's never now, near Sabbath, as Sabbath pity, as I put it, Yenia, and to your mamma, you 7. Na between the airport, so you will be assessed at the lawyer, Mumania, your police for. You get a channel, we are in Fiasa. You have found a police station. Now, and finance, you have the map or mine. Yeah, I don't change to miss it. You will not tell me. Say you will who's working. In my mind, you who said in a name na Suman. He says, Sir, who who made mistake, be a member of the say, so we shall pa. Me, I will go to say, yes, you get down there. Because I say, me so bad. It's a 9 man. But me also say, drop my body. And he said, oh, I also say, we are a man, say, the kind of 9 man. I got my man, but. Move on, your way, what you say? I don't know what I got a pass, soon by a man, praying, I said, and now I am. And said, you pass, I said, where's that? I get me out of the my son was water. You are sham or down. They just working. They won't send you mine. I'm on pepper, papa. Ọmọ pẹpà ma ṣé èrò àbáyé ìbílẹ̀ ọ̀dà àti ẹ̀sìn wọ́n yá ní ìfín ebi sọ ti mi yẹ òjì àdéhìn náà èmi abúlé ọ̀dà ẹ̀kúsù ní abẹ́sẹ̀ ó yẹ sika kọ́ àṣẹ bí ó ti fa tọ́ nkyẹnsì àfẹ́ ìwúrà mi wọ́n sẹ́ ọ̀dẹ́ nkyẹnsì ẹ̀nà abẹ́gbẹ́ mẹ́ni ẹ̀mí yá mi nìyà kọ̀ bíà náà máa fọ́ apẹ̀sẹ̀ ọ̀gbọ́n bẹ́ẹ̀ wíyà yẹ́dì ẹ̀sọ́ ẹ̀yà afẹ́ yà ẹ̀wọ̀ security yẹ́dì ẹ̀nà nkyẹnsì ó fi yẹ bá abẹ́rẹ́ ìmọ̀ àfọ́ ọmọdé sá. He man find na motisa. Na na bawe, wa say suku na say about the kura. Wa boka, wa ye die, yokuso, wa ye nyama bebre. Na fe mo de won na ye hotel. Uni ni man fa me ka hye mo. So ni da ko ha dan. Na me ja se me ja de, me na kwa me na. Me so mo sha na me ba no ba ma. Ende mo tin so ko na kwa. Na me ba kwa se ma boy ura ma ne. Munya de mo ye next time sabe na ni munya fo ja de papa se wona nwe se wo kuso awon ye na se de abrofo gba ba no se e wa ye basa na de ase de ka che o munya de mo ye e papa nso be so ye bi ma he mama e sabe to di kan ka ho kwa ya godin se na do ba o be yi o da wase ya na chama ya na ko ya so mama ana ya sama beli sama cuma kata dan pasal saya yang kanan cece hemano empo and then you knew him you knew ohenia and this one when this wo kwai nti no mo fa odo me pray e fa se binyansa o de chiche o ma e nya fa mo ade fa chiche o ma ye ga nsuru na ye di no ne ne mata tan no he ma ye di abura mo nya to twe ye ne e pere fo ne e kwa na ye ne mata ta se se mo so o ne se be a ne ache e no ba be kan no e no wo kwa ye am ya chiche ko ale tra mo ye fa ya ni ene se be ye mo a e fa mo a na wo so ya ho na mo ya hotel e ho na mo ya janabia
yɛhwɛ yɛbɛtetɛ yɛtetɛ hɔ a yɛbɛhu anadwo wɔfiri bɛɛ no na ɔtwe ɛkɔ na wɔn ɔbɛ bi akyira mantwa hɔ no baabi a yɛn wɔ bi ka na nana mara wɔ ma yɛde so wɔ kakra ɛna na wɔntwɛ ma. You go in my phone. Madam, you said the young people for the SID. A man, the SID. A sem. Ubia Feniba, no Cassan Cheniba. Ubia Feniba, no Cassan Cheniba. People for 1 2 baffle. You have a now with your honor. You pass my say. So, but that found it as near 24. You remember, man, if you give me the city, and if you're being moving and being said, and you're not a baller. Obeying, Obey Cobble on fee, 7 in Baclaco, a dead little pumpers, and if you're here to kill him, my obeying, said the man in Felicity. Now I call baller in a good. Closing fee, no witty, the back, a general number 2, I can hear. Yɛwura yɛ anifie wɔde afayi sɛmbo toto anifie mu obiti kowura ma de sika ewura aseɛ na ɔbɛyɛ ato atwe obiti kojodo nwura ɔdi nkɔmɔ na ɔpɛgya ne nan na ɔde atwa anifie da no na wɔyɛ na sɛ ɔyɛ aboro ebile na dwom gyata yi wɔ ne mu obiti so ɔhɔ na gyata yi ho ɛna ɔteɛ yɛwura yɛ anifie bi yɛ bi ano abɛbɛ ebi fɛ anifie yɛ daa. No, see, you are now. No, say, you light, man. I'm not light. I'm not light. You're born. Here, my folk, it's the one who said, when did he get in? Come on, no, what's my chin? A switching so that what's my chin? Every now I say, okay, this is getting a dependent. Did you ever say if you know I go on the book? And I think my better one was ever say my turn was Ebi, yentu ya mafo. Yentu ya mafo pa. Deva na so ye ni. Ona no bifa sebe ona ni ko hia ko hido. Ene na ko pone na mano ebo ya ne. Kinsi ya china tu. So, ene ko no ma na ma ye ya. Bo ba tede abane ye no. And now we are going one way and one block. One way and one block. What do you know? One way and one block. One is also in one block. You say, so be, and that you want to tell a blue child body black. What's there be? We're not to take a much of you. Except the people who swim baby as they couldn't bend me. Now I get what was there, because swim penny. When I remember some penny to swim penny in there, many dog one. You ever be a student, you don't call no beating 10 and 9. When you go to them in a seven, and I papa. No mean our farmer, no mean and our farmer. Self school, yes, everybody, and never has some. If it is in I don't know what you have to say. Yes, you my teacher from your born, I will take you so. And your fair, he might not be for our own level. Then you have no mean, and I will make a plea. Or wait to school them not, or if you are fine, but you school, they only call. Yet take your home, but I don't good door. When you are brought or Papa, you same way, what you are going on, no, that's it. For fear. Oh, and then you felt the fear. We had the answer. Some yes, yet. Now, but when we put it over here, I papa. What you want? What just what to mother say, now, who come out? Baby, I don't. What one I am to go to the sky down my best, and I won't say, go. You look by your book, if you appear, what you done. First, you might need to form. Yes, you will be a book in the a chair, President Carr said, me and me can be a Busumi, Busumi can win a few home. It was soon was saying, Anna, on your mouth. There's a binding Rabba said, Masku behind it, I will phobia Sicano. And your mom, Jessica, I'm on the bam, a bit Yanaka. And I'm not just
because so chama so wa enka san sem we enka ba ko no se ya ne ne nasi ka wachima wa ke ba yi ka wachima na wa na asa kama no ka no bi etu na yes ade Om ze ayi sika na mo je ani se isa na wa ana mo je say 15 million e pa cha sa 15 million se e ma me ko ana ani se ma na ho me ka predi se ka be mi ana mo se mo fa nko bi aka na mo fa ento se de be ya chi bitu ya fo so na se ko bi aka so na fa aka we franka pata mo yes ye bet ma use se skele se ko ra bi su ko dia yi na wa ana no kre enti mo fa ne se sika na mo je 15 million mo nyi mo 2 million fa nti o chima de That's every na ma ju ɛna akɔkyema no so wɔfa no a wɔfa no bɛkyerɛ wɔ fele wɔfa no bɛkyerɛ na ɔwu no na foto gu ɛmfa na no fe ho se e ho ne de se bibi koso de na o chima na anya na dwuma yi na ɔte sɛ mo bɔɔla yɛ wa yi de mi a metu ma na wɔsɛ bɔɔla na wɔde wɔn de na bɔɔla na ɔde wɔn na wɔde mo na mo ko mo bi akoto bɔɔla mu wɔkɔ ɛbɛkyɛ wo deɛ woma wo wumi di amakye ɛbɛkyɛ wo de bɛkɔ no yɛsɛ bɛn mu kura ata ne hyɛ bɛn mu nso wɔde gu hɔ toilet na mu gu hɔ yɛsi omu na ato adeɛ kɔ akɔ a yɛkyɛ wɔ akɔkɔ ɛdi na ɔde sɛ dɛ ɛbɛn bɔ ɛbɔ kyɛ ma ɔtɔ nufo wɔ suafo. Kasa den. Na kra so no ye ko no ho na wa ye professor baba na tie ko ho no when for say that start this mara ya mo to ti no se ni to ko ba no ti ya nya no na ma ɛdeɛ bɛ de si gya na ma kasi to bia ni mu fa mo yɛ na ɛbɛ o bɛ ba mu bɛ ye ko ye na chese ye ko ye na enklofo fi ba bi e be pe na ko ti ye ko ya ba ɔn ba kyina fa na se pa na ko ana de ko bɛ masa yakini ya sisi yakini na wɔn nso bɛ kasa bi fura na ye ko ye me me ko pe no na ni pa so be pe no enti ye ko ye no ni ho enti me ma no lórí adára ma sẹ́ni ọ̀hún sí ọ̀ kí ẹ sẹ́ adapẹ́ yà wọ́n mú wọn àwọn ènìyàn ọ̀sẹ̀ tó náà bẹ̀rẹ̀ wá wọ́n kọ́ ọ̀gbọ́n ọ̀nà ẹ̀ ń sẹ́ ibi èsì rẹ̀ tìǹbù oníṣù fẹ́ ìdí sẹ́ wọ́n yẹ wò sí àti wọn ní ojú mi lẹ́yìn àná ẹ̀mí àná kà. ẹ̀ náà ní tẹ́ sẹ́ kọ́míìnì tó kúmọ̀ níwọ̀n àwọn olùkọ́ àtàlà báyìí ọ̀nà sọ ní àmà ní ẹ̀sọ́ ní ìdílé ní àmà sọ tí ní ìdílé ẹgbẹ́ sì fìyà you know, let's go over in Why? Sana for for now, as I said, that would make it. Why? You did. Moving and for science, say, Amania Pine. I'm coming out. When we just walk over, on no happy any cause over. On muscles. When you not got over the way, so the Yaman, yet I would be able. Or some for what? Many people crack and no one was usually as it would have been a fashion. The ambassador won't be like a soldier, but I'm not so much. What can be a white? But I said, I'm going to have a woman. Then I told you for the man, may you must. Such a couple of months. I am a fire. I'm a fire. You're nice to pass my ever. Because me, I'm going to buy it now. I think so. Obi bɛ bɛn akyerɛ ɔmo ɔmo ne kyerɛ obi bɛ yi sɔ ne akyerɛ. Ebi na ada na ɔbɛn na mi. Ɔbɛn mi ka o yi na. Ɔyɛ sisi ɔdi ma ɔdi ma ɔdi kɔkɔ kɔkɔ fi hyɛ ɛdi ɔyɛ kɔda ɔyɛ abali kɔda. Ɛkasa na mu tie ma sɛ ɔno fɔ. Ɛmɛ sɔfo bi fɔ asɛm ɔmo. Ebi na mi ka ɛnna ɔdi wɛ no ba. Yɛwie wɛ no deɛ wie a na foforɔ so ɛhyɛ akyire. Yɛaboa ne nyinaa no na adeɛ. Wɔsi ɔlumi ba de ɛkyɛ wiwi mu di na foforɔ so saa ba. Ika ɔbɔ ne nyinaa na ɔde ba na ɔmi mu kɔ ɛde bɛ fɔ so. Ɔno ayɛ no ho so ɔyɛ smart ɔyɛ nya smart. Ɔso ayɛ no sɛ ɔno ɔyɛ obi a ne nya ati. Ɔso ayɛ wɔn ti wuli ba yi ne tɛ no. Nti o deɛ efiada wɔ so wɔ die. Wɔsi na ɔdi sɛ. Yɛhwɛ na efiada no yɛfira akwamu a ewie ne deɛ na na ɛsɛ wɔn afa na ɛsɛ ɔtima bɛgyina. Yàrá sì fi ẹni bẹ́ẹ̀ kó ń gẹ̀rún sọ́dún jẹ́ náà ọ̀gbẹ́ òkè.
na yɛ yɛ ne fo ya mo yɛ ba mo bibia ɛkyɛ bia nyame na nim deɛ ntia ɔno si bi ɛkyɛ bia na mi bi kɔ ne fa so ma bi bia ayɛ kama kama hɔ yɛ nyama yɛ nyama nyama de na to sɛ mo mo asena asena That's enough. Tell me if you. Edu Kwame. Chinie no, mo de chinie ne kan. Pato. Aso mo na ehye. Ana se. Tá bom assim. Isso é o dar um essa não é momento aí isso é o dar uma eu acho mesmo se mwana dia nyina adepo kwa a wo jamen dar uma asa ne maame adebedu da uma ntu ambo nya mane a nya mane kwa so ene dia ne dia prekope no no ena na ne bibia prekope wada mo ntu no bayo buta bi se runinsa tanti o de be se o maame na ewu a yesi no o chia meme de be na o chia na o chia o ana se fom na ada uma wada mo ba ya tanti do ba si se channel tina ha my card can go wada uma card no ai wada uma no da kem no ba no lu afi o ta fi wada uma on so da so no amu baba yi Baba abetwe ko ya ya de let's go not to know onye wa chacha na se wotin kasati na lecha Tia ya no you want free na ba na cheba lecha no you want to move na mala na ba aya na la ka ta wo cha ebe to bia ku ya ni maya ebe ma ba ka ti ya no lecha ba e kama ba cha mo cha no ba Cosa?
Ababa abete we cannot be more. I'm a lot. I'm about abete we cannot be much. Abete papa we cannot be much.
nti area no bɛn wɔ ha ɔbaa no bɛtwɛn yɛ ɛna chief bɛto m'anim sɛ ɔbaa no ɛne sɛ adwuma mu yɛfrɛfrɛ no nti ɔkɔ ɛna ɔgya akyiri nyinaa ma nti ɛno na yɛde bɛto yɛ anim sɛ asɛm a ɛbaa yɛ asa abɛdɔ mu then sɛ ɔmokɔɔyɛ deɛ ɔyɛ so ɔmkɔyɛ no ɔmokɔyɛ no abusuani bi aka no chief nkwan na ɛyɛ sɛ ɛna ɛnɛ sɛ amfrɛ chief ɛmmra de nyama no nyinaa fa na chief abusua bɔ aka hɔ nna no ɔkɔ adwuma no ɔbaa no ba a na ɔfrɛ me ne sɛ de nsa yɛ saa deɛ a wan na ɛyɛ saa side plan but ɔda no ma ɛyɛ Mr. Charles mo ne Sofia ɔbɛyɛ corrections because street name brand street name no na wɔyɛ krataa mu bia ɔde di event ɔna wɔ saa side hɔ a names nyinaa ɔyɛ wɔde sɛ ɛyɛ this side ade na ɛsɛ kyerɛ ahoma no twam wɔde bɛtumi aboa nti ɛbɛtumi ahwɛ a why mo ni kɛn ho no ɔnyɛ saa correction wɔyɛ baabi a cable no fa ɛna wɔyɛ baabi a new picky baabi fufuo ama ba ate sɛ ɛsɛ ɛna boa wɔn mo na do why nti wowia ho wɔyɛ bi ɔde ba bɛkyerɛ wɔde bɛkyerɛ bi a na ɔma maame na afei nhyehyɛ bi a na ɔma maame why ɛyɛ sɔfo kɔ bi a wɔyɛ yi nkɔfoɔ de bɛfa ho ayɛ laayi sɔfo kɔ bi a ɔmo ɔtɔn nsaase ma wɔn nyinaa wɔde wɔn nyinaa di ba ɛsɛ ɛda wɔ hɔ a ɛna sɔfo kɔ bi a yee ewura ɛnyɛ wɔ akɔ na mekyerɛ sɛ nkɔfoɔ de bɛfa ho ayɛ laayi but wɔn ti bɛrɛ bi sɛ papa naa so ne nkɔfoɔ list of nipa nyinaa di ba obiara de bi ka ho sɛ mɛtwa nso bi di asɛn bi bɛbɛ because wo bi ewu bi a wɔn so bi wudi alo bi aso di hyɛ nipa wɔde ɔmo bɛɛ fie ɛdi names nyinaa bae ɔmo ɛnansɛ bi kura ɔde ɛmaa mi du kura so baako na ɔka ho eti mi wɔn nyinaa lɛ sɔ ɔmo ti obi kɔsɛ baabi kɔfa gosi ne mbia ba ɛbɛ yo sɛnɛ sɛ ɛkyɛn mo sɔbi anu ayɛ bɛɛ fɔ ɔmo ne tutu fɛ kɛkɛ ni wɔ obi a wɔde twɛ mu ha se ɔno sɔfo ɛde n'asɛm bɛto ɔmo sɛ ne ba bɛɛ ne ɔyɛ polisi ne nan sɛ nti no no wɔdi akyire a ɛkɔ bɛɛ sɛ lusu ne bɛɛ na ntwa kwan sɛ nti ɛna no ɔha na ɔmo ba ano ɔbɛtena bɛɛ mu nsɛm a yɛatwa ɔmo ase. ni wa dama mo ne si olu bɛ ɛkɔ ne bi bi no ɔmo bi akyɛ ɛn sɛ ɔmo sɛ ne kata ho ɔmo sɛ ɔtwa na bɛ tu bi na ne krataa na de ne yɛ nyama ɛmu sɛ ɛyi na mfonyin ne ho na side plan no abɛn ɔmo ayɛ side plan sábà ní sọ wọ̀nyí náà yẹ. ɛwɔ yɛ side plan wɔ ma Ọ̀sọ̀fin àná. na mo fa ne foto nka ho na mo fa na address ne telephone number nka ho why sɔfo so ate ɛno fo na me hia wɔ sɔ bia na mo ɛne frɛ ne sɛ de akɔbi ti na why ne kɛkyina yɛ gye ame na ɔyɛ yɛ ama nti ɔde foto mmienu telephone number ana post office address anaasɛ house address no ano why maa mo ewie ma ɔgye abɛ wáyé ɔbɛ wáyé why wekura na ne nka mo ebi mo yɛ de bɛba bi sɔfo bɛ gye abɛ wɔ wáyé wáyé kɔn mi wáyé. oh ɛni asɛ na why sorry why maame ɛyɛ sɔle maame yɛ ha na ɔba ayɛ sɛ aberanteɛ bi afrɛ no mbia na ɔmɔde ne tete nsase wɔ ɔma bi hɔ no wama ɔma asase na ɔmo ne ma ɔfi baafi ama ɔhe ne yɛ so ɔmo hyia ne ha nti ɔmo kan na ne yɛ so ɔmo ntwa na ɔtena ase mo na no mo ba da bi ti wa ama me gye ɛyi kura krataa bi agreement bi ɔmo yɛ ɛno agreement wɔn ala ne mo yɛ ɔhyɛ glasses papa no wɔ di nine
ɔmohwɛ bɔ ni papa ne deny na papa ne nua bɛɛ bi ka wo ɛno na sɛ ade abɛte wo nkakora na kama mi afrɛ wo mo ba but ma sɛ refie ɛba nti fiada ɔho mo so mo try sɛ fiada na yawo adapra obi mo bɛ ma yɛate mo nka ne yɛtumi afrɛ papa ne maame no ɔba papa no ne ne nua ba ne hyia no odi nan na bisa ɔtɔ obi a bi ehu yɛ cha ko sɛ yɛ bɛ cha wo ɔba na mo ne bɛ wa yɛ bɛ yi wɔn de amo na ɔbɛ sɛ ɔbɛka no kora kyerɛ maame no ɔso mi ehu ne sɛ fɔɔ na ade ama obi a ne sɛ mo benya fɔ a ne sɛ mo nya bi no no ne yɛ de yɛ krataa yɛ dɛ ama nkɔfoɔ no what did they mean to you but mehu sɛ ɔka no kora kyerɛ ma ti wɔn na ne mo yɛ saa krataa papa na ɔhyɛ glasses ɛsɛ wɔ deɛ saa asɛm ti ɛti sɛ mo ti tu sɛ papa no ɛna ɛne mo yɛ saa krataa yi bia saa asɛm ne tia wa what they are saying but they say we know the opinion so we opinion no say ɛne mo de ade tale dia ɛso mo nya bi wɔ hɔ afei ne mo kɛse kasa ne yɛ mo krataa yɛ ɛde ti to mo try say mo benya maame no ɛbɛ sɛ guy ba yɛ mo bɛ form yɛ ne yɛ mo ma what they are saying so mo sɛ mo ba sɛ mo ba na so mo nya ahyia what they are saying right fear that right so I don't say that shall say okay case here oh did but no why are there was ashes what other means that man make say oh not to be no say there what you say no say only MPB to be and no brand as would deny say because they come with you ama it is America just what to be we know it helps or the normal is here say look that's all that's okay why did you know and would you want to they fight Muna Jawai, America came, Mammy, tell you what you look on the chairman. Mammy, one in a penny to one penny to I am Mammy, I do mean. I said, another assessment between American. The don't get it in a almost as an hour. The woman I made you. I made him inquire, I must have home, might be doing a tea for me. I don't know. Scaramuki is coming to I'm a woman cheap. I can't balance for say 7 million. One some American. What has the people? The same children would be like us in the one nature. Now, mini kill and the Giamma. On yes, I'm not but I was only bad and the Bahana. Who said a baby in a balance on the back. I don't want she beats. But I'm a dating a apartment. I'm a dating a apartment. I don't make my money by. And I'm catching it for me. Never get some money with you. But I don't mind. And then never. But I fell. What's this? Now, one more years ago. The Roman years share. Now, never why? Very old. 9 assassin. Says, yeah, what baby? Now, share that, say, no swan. The Bible. It's a fair one. I'm being much of a that's how I'm told to be. And I'm trying. And I remember those.
Chambozi. That's what we wear, yes. That's what we wear, yes. That's what we wear.